na me shaya sie be hu se mede no a Daddy Lumba se wo be hu se ode no on se wo ne na netie wo ne girl ne na netie girl na hu ne ode ye ubi a e na so hu ne yonko ba foforo wa ma odua wa anya ohwe no se be ma ko ba bi wa jawa ma ko na ko se ba bi akọ se dia wo ani e na wo se girl ba ko no ode de uja no hokọ twen wo mpranfo no se ono na ede entu pese osamba ti Daddy Lumba se ebra obekwa be hu se mede no a umra no na me shaya sie ha gojo fo so bekum ni fo Daddy Lumba se wonkwa hu se wunya me honko no so se me de esa be mpradu asa mi ni hwe obi ka kaprebo me ho mi ni hwe mi ntimi nchiro bibia me ne wo na tie na asesa wo ne ma na akoye ti Daddy Lumba se baby a wo na aka ase bi e ho ago no koye na boy ne di wo wani se so awunu e ho na aka ise da bi guy na me ne tie no se no e kama no kasa me ho yie no treat me with respect enu nti ma me nsan komachi enti waka ise sa guy na ede na Daddy Lumba se wo be hu se mede no onkwa hu se mede no umra no na me shaya ase Hodo for swat you okay, me feel you. Be hu se mede no na me shaya ase Charles Kojo fosu onwum bi wato ne din Asante Nkae menim sa wokae sa anwum na metie nwum na tia dia onwum one thing about it ni say etoda watie o ba nwum ni sa fo aso mpe na sa kai o bibi say no aha de wo se me ma manfo eden ehu na sa Asante Nkae in fact enwum ni kan sem bebre enwum ni kan sem bebre enwum ni yemi dey pa menim sa won so your favorite na baby a yemi dey no o se anima ya didi hia no enya no an ya didi sika eno na me da ho na me dwen ho no na me say anima ya didi hia like how papa yi pa chese na me say oh okay se nipa ni sika na nimu nko na nipa da sa ni nya sika so no se na nimu nko na me say hey Kojo fosi a legend na mepese yentie wes ne kakra onza me ya na me de manoto na o sha ase a tie o se open ha wo ho opa en ha wo ho inti no en ha wo ho na Asante didi nso Asante Nkae opa ho inti no en ha wo Asante didi nso Asante Nkae sa word na di kan wo ho no minnim de asa de make and bia me say I stand to be corrected sans the Lumba tro no nyame ne ne tro but etoda ye try say de be ya ye be hu de o kan enso ya ba be ka tro enti ebia na wo nte ne sa ba me sa na mete no onsa ho no Daddy Lumba nhye da mie na num sa e ma wo nte asem kro no so ba me de mi hunu so se eti ne say open ha ho enti no en ha ho na wanhwe yi a wonte en ha ho no sans ye nyina enim deal say ni nsem ni bi wo ho a o ka enya de a epie ba sa wo de wadwene to ho na wo hwe Asante Nkae na ode be hye ho na chese open ha ho onipa wo sans enipa didi wie nso nipa Nkae ti asem ni yi open ha ho enti no en ha ho Asante didi nso Asante Nkae odefo ayi ne boafo ama minim sa sama make what ase a enti odie without wasting my time yen fa instrumental ne nto ase song na yen hwe enwuma part baby na me pese me yema because ensem ni bi wo ho a ehu hia pa oba enti no ha ho Asante didi nso Asante Nkae odefo ayi ne boafo ama all day ya friend we go kai odefo ayi ne boafo ama what you say enu ti se de make sure no pen ha ho uti wiase a en ha ho na enipa didi wie nipa Nkae nipa nim gidie eni maseda enu nti
wa wo pere ho se obebo obi a wunni bie no eyesusu pere ho bebre eyesusu mia ho bebre sanse nipa na wo bra ho de ama no no obetimi agye ade awie na emom enkaye ene aseda kora no anhwe bebo scenario ni nyina na mede ama wo no enu nti ena wo hwe a obeto ne ha se anima yedidi hia no nya no ane yedidi sika so no zanza ebra nipa ni bi na wo boa no no obededa wo fom o bossu o master obidum bie ye menhia wa se menhia ene ade sa time ni na bi ni ho enu ntina no kasa kra e different nipa ni sika na no kasa e different ena obenya sika nso na no kasa e different so no enu ntina de lumba kire mu se uye nipa na wote asase we so a open ha ho enha ho ne wiase asante didi nso asante nkae odefuo bi ayi ne boafo ama oboafo ne na ma nipa ne beye odefuo ene isa nipa ne so ye hoahoa no because of obi oboa no na nso ne obenya ba bi gina ye no wayi ne boafo ama ti dia so men kan tro se open ha ho na asante didi so asante nkae ti asem ni yi ti animu edidi sika anyway didi ye yenu ani edidi sika mefia se yenu ani edidi sika anyway didi ye yenu ani edidi sika onafia wanyami edinti modonko wanyami edinti memfata unne dimie dimewu yetuntinka wanyami edi mietuntinka minsai nka minse se dadi lumba kase wanyami edia eno ne nkyese bia baabi a wo de wadwene kɔ no na emom yetimi ka se ababa wa ikoto asom asisika so nanso wadi natu no na jesu woni na disika natu ase ti dade lumba se anima edidi hia no enye no ane edidi sika mafia se enye no ane edidi sika anima edidi hia no enye no ane edidi sika kwabena wati ase eno nti se de me ka nya baabi a wo de wadwene kɔ no aha na emom eye ade a eye kasa ewo ho ene ye kasa na nkofo bebre na age anu asibone fa shem na obi adwena kosi bibi so fa wuram na obi adwena kosi bibi so enu nti wadi mi awie no mepa tonye ba bi a wo de wa adwene ye den eko no wati ase to se wadi mi e di mawu di mi etu nti nka mensai na enwum no oto ababa beduru ba bi a ya na emi den no eho na me ba be culture o se odemi dwunwa ya na mami go crazy me dana me dwunwa ya na mami go crazy odemi dwunwa ya na mami bodam ni owo nam no sa no de misu amejaya mesisa sien kakra maba mejade oso odemi dwunwa ya na mama dwuni bom mehwe kwani efa so amasai madagie wo ho a time wasting minyai ka ya che bibia obi revenge obi onye sika na wasai no time o ma ni waste yen ko betimi de sa time no aya de foforo ti dadelumba so odomedwon ho aya na ma me go crazy me dana se medwon ho aya na ma me bodam what you say na so said you wonam no sa na oda said you wonam no say medwen ho ye den a de aya na aye abo wo said you wonam no sa na oda enu nti situation na me wom no me ye den a atome na so sesan mesesa ase nkakra emaba magya de ebra yakwa afuo maba ya bubuja na yedi akese na somu no akese ne de yedi asusom na mom se wo pa matches na kese ne ntime nso gye se mabank nkitenkete no asem propro wa na ade begugu akese ne so na maba na timi aso amana so akese num enu nti nkakra meba ba ye kese mesesa ase kakra emaba megya de no se me da fom ntini mi nsura hwe ase what you say me da fom ntini mi nsura hwe ase obi oda atachem no on suro biem
What you say? Obi ono wada atechem no onsuro biem na emu a wugina ho no hwe yie se wo ma metento atechem no mu nkame ho ti dade lumba se mesesa ase nkakra ma ba megade me da fom ntimi nsuro ahwe ase de oso ogina ho no be ma wonso ni tuom ogina we be ma wonso ni tuom ni oso ogina we be ma wonso ni tuom na mframa ka sasa da boni bi bo. What you say? If we are see asem kese about Frank Enzi so na emum mframa na ebo na kire se bibi ba. Mframa na ebo no kire se bibi ba. Na emum se di asem kese about Frank Enzi so nti no. Se wa mo wani ana ho a wonhunu asem eba no. Na emum mframa na kasa. You told our near Nigeria or your friend is a movie no. Obete or say this is bad omen. So no. Said ye baby aye kusu any just ohwe baby a said ye area na ye no any de wie mu aya e kire sa asem oba oso enti asem na eba no no de oda form da nto nsura asem na eba no wo a wugina ho na wo hwe ho yi wo a so abumi kwase a wo kɔ no wo na ese ohwe ho yi na nyame enti mesesa ase nkakra ma ba megya de me da form ti mi nsura wi ase ne oso ogina ho be me wonso no tuom Ojina we be me wonso ni tiom na mframa ka sasa da boni bi bo na ba bia mi danie ade ye de wusie na wunim o na wupie ye de wusie na wunim o na wupie ade ye de wusie na wupie ye de wusie ade ye de misie na minim o na mi pie enyawa entumetwema ya na ni fra ye ni mia ka betwema ya na ni fra ye ni wu enti so do seminkwa aya wara wo odo mesu enu titie wose ade ye de misie na minim na mipie sister ye de wusie na wunim na wupi ade ya pa ne so no obi te no no na wunim ade ba ko aye wiase pa mese no sa ade no unu obetie sa nipa ne no or try so do besie na ade asa wo de wupie asa wo pese oje ho me na nanso wachi nsem a oka no boy winzu ya na ohumi ya na ne ho tane de ya o ka asa me peno ama ai boy ohumi ya na ne ho tane ja mo ka asa me peno ama me say enne obi create me kasa me dia wo dome dodo adan na wo pɛ me sa ya atete wo do so me dia wo dome dodo adan na pɛ me sa me dia ya atete wo do so na me dia asa ba bia yeko bi asa wo sami bi asa wo tata me bi ne sa ne ma no ko wo pɛ me dodo me san sa ye den ba dia ba ko bia na me san are o bi se be pe o too much tane be sim pɛ bebrebe na ha adwen pa o pɛ sa mframa fa wo ho kra mframa oh Nelson nkofo bi odo twan kura nso do. Onu. Oso fa ho ni oso wodunso ni oso fa basa akura na akwa bibi ho. Ti dade lumba se ade ye de wusie na wunim na wupie. Ye de wusie o, wu de wunim se ye de wusie e na wupie. Guy na ka che ne namfofo nyina sa wo de wo no e de en. Udi esa wo baba betwam no akọ Ghana man na mfufuo nyina ate ase ese wo no de ase usika bia utuatua nkakra krenti na ma odidi na chi nkakra kra na nyese bia odo papa bi no ode do to wo se nipa na ye de usie me se enkanyankopom obia like obia hunu ne yonko adwenem na nkankofo bebrebe ye study me se ka manfo bedwane te se de yabo pr every relationship wakunu hu ye bibia ma girl no ba onim se de ni isie enunti so obehwa eto da wo ne nam kro hye de gya ma wudi kan aso de ode fun ata na so yakọ obi ni ade oboa ombeso obema squad ehunso no ne nam ai sans wadi kan culture so wo no omfa onye hwe ti bra ebe hunso no ne nam pepepe ne nam fofo besere no typical example of ye de wusie na wupie onso de na wunim Twitter me share that posty boy and now the not to social media. Who posty girl no now the not to social media. Thinking say be out there who posty who kenny
ba unim adwene e woni trim ne bufu afu ni sa ne manema na o hyew dem a wo post no so oni bibia ya pe bibie eto da sa na omuka ti Daddy Lumba se enya wa entuma twema ya na ni fura ya niwu kane tetene ye beto se ne nananum frefra ntoma bi nanse akwa na sa ye friend sen try ya ne ye friend chichire mutu ne jame nan esan ya ba aha ne chichire na ase na jao ene okwohye sa ade na ye besero nanse na ase esan ba kane ne ma amenum ye Jerry activate ni ya tene de afa ye tira no twon no oba se de ne si bi yo papa fe no nanso enem obi nkoye bi enem obi nkoye bi obepam ne sa akokọ na de ne waya odidi machi nanso kane na kane star ye ba ye no efuna ba so ani edie enya de atwam ti Daddy Lumba se entuma twama ya na ni fura ya aniwu so ka betwama ya na ni fura ya animia kane tete no ma me pam kaba no pam sleeves no de asiso na beti oba o chensoro abofo o papa hu oda konwom sa no wawu ene ohu sa de na abebu na ni tie enti se ka betwama ya na ni fura ya den eye animia to se enti so do se me nkwa maya me wa rewo odo mesu na emu modo usema saya ao nyami be kwadwo me nsaida na me shaya sie be unse mede no a Daddy Lumba se wo be unse ode no onse wo ne na netie wo ne girl ne na netie girl na hu ne ode ye ubia e na so ahunu yonko ba foforo wa modua wa anya ohwe no se be ma kwa ba bi wa jawa ma akọ na akọ se ba bi akọ se de awo ani e na unse se girl ba akọ no ode de uja no hokọ twen wo mpranfo no se ono na ede entu pese osan ba ti Daddy Lumba se ebra obekwa be unse mede no a umra no na me sha ya sie ha gojo fo so bekum ni fo Daddy Lumba se wonko hu se wunya me honko no so se media sabe mpradia sa mi ni hwe obi ka kaprebo me ho mi ni hwe mi ntimi nchiro bibia me ne wona tie na asesa onema na akoye ti Daddy Lumba se baby awukọ na aka ase bi ehọ agu no koy na boy ne di wo wani se so awunu ehọ na aka ise da bi guy na me ne tie no say no e kama no kasa me ho yie no treat me with respect enu nti ma me nsan komachi enti waka ise sa guy na ede na Daddy Lumba se ube hu se mede no onkwa hu se mede no omra no na me sha ya ase Hodo for so at you too. Okay, me feel you. Asamo. So, ba nyu me wuti a. Wa hwa beka se profane bi anim. Be hu se mede no a na me sha ya sie. Na me sha ya sie. Be hu se mede no a ke fosue na me sha ya sie. What you say? Me feel you. Enu ti sister my boy nko, my girl nko. Enya ne tentan ne nko twituo ma ho nko kire. Enya ne tentan nko bono. Enko pa ban ma ne ma ho. Se wo ye ban ma ne se me si wudi oba ba ko achi na wu a. Wu e man pempem na bi wa yie besun. Eho na be hu crash wa yie na se. Wo ye oba wudi ban ma ba ko achi na wu a. Eho na be hu crash ya. Ebeba wayie emema mpempem omo mi pie pagya ofu ndaka omo chesa ye komo kira behwe oni ade nyina wahunu erunti se wuye bi ye emfamfum so ba akon kase bi enipa so mesi da bi na emom obi oho a emfonso no wa ya to aso fonso ebe nyina so ye deadly Bema bi bie na no ka asam kire we twa wonsunu mankasa ete wonsunsum so woni na kasa onfi wasa akra fa kire twempena sa nipa ne yentena ne nchen
manenko emra hu se wo ede no a omra na chi sister omra no na wo sha ya ase so ebi kura na wo da ke hinch Okay. That was just by the way. Feel you. What's your say? Aye. Tu ba unse me de no. Na me sha ya ase. Ba unse me de ni ke fosu. That time. No obi agimi aboss no okrokro me. Na o che say, "Kan na frɛ me. Hey ke. That time no so frɛ me." Okay. Me feel you. So, e ba sa na mi ti ada. Edun ti misro. Daddy Lumba nyomo no ose Asante Nkae ko download na tie. Enye ni nyina akra na metimi de bre wo. Part bi wa mentimi amfa amro. Ko download na tie. Na said ye all sha ase ose open ha ho enti no en ha ho. Na Asante didi nso Asante Nkae en ha ho na Asante didi Asante Nkae nipa nim gidie yenim aseda. Ya nipa esa abo akoko ye didi wi ane ye de ano atwitwiri fom. So it takes a matured person to deal with this kind of people. Tit for tat. I don't believe in that. David. Jana manenko. Sister me simple. Enkasa manenko manenko la. Obeba no obon nsem. Obeba no obon nsem. Na sa tam omra no. Na wo sha ya ase. So, bi kwa no akobe 4 rounds awi. Okay. All right, Abusafo. I don't say the American, but my dear, subscribe to channel. No, Edini Djka. Uko YouTube Djka Nyansapo TV. Open so you made the Asante. Me page number is 0244 547468. 0244 547468. 0244 547468. Obo mode now frame ya. Me no be din komo. Mejo so kama pa. Subscribe to channel no. Don't forget to like, share, and leave your comment. Me da say, enyom no eye Asante Nkae. Enima edidi hia no. Nye no an edidi sika. Fasade ne che wadwenem. Obua obi na, unu se sa chena nipa na waboa no. Ono abetimi anam so. Ama bia uyedie bia ba fa hye otirim. Enu nti wo bua obi, I don't expect anything. Nemum wo adwuma na wo ye otimi di bua obi no. Yen 4 times said ye be ye china bi say nipa ni di unhwem a wadwuma ne yensi achi ban egina wachi makofa guy bi osi binya madwuma. What do you mean? Makofa girl bi osi adwuma na me ye ne nani nye ho na be man so ka ne osi nani nye ho. Hey gotobo adwuma ne say ya ugya ye adwuma ne na akotena girl no so a ho na be hu say se banchi wo hui ye dwana si amfa nche gari a de wo fufu makra mo jira me da wase akubo sha bye bye